ache ho na eba wo se na safo mani nyina monya krado ne 20 ya ananom se yenyai echehye dwumadie ne yenwie ye kura kwasi nyakopon di adoma eduoda ne etwa ne ti eti asafo ache se wo ye krado wo ha ba bia mukoye bia no Crespo wone kwabre ma mo na mo da no mfrefre wo mo nyina mra na mo meto so afe yansentie nkai bo ebie boy efitie no pa nyina amiri tuja se aguna busumu na busu apani oyina je kum ne dom asebe ma adofo ne ajanfo asonte se memene da aya da ponna ewo Ghana fa na nyina enanya santima munko ena yewo Ghana fa na nyina na bese kwahwe nkra bonten so apasafo kantanka anso de ehuru so wo ho obi de ehuru so okumase ebo ase ne yekeka ho anu nti se bia na nne ye nana safo ho donti ema ho donti abusua ho donti wase wadaje abeta ye chi na ochina nyankopɔ di adomo a wontumi ne emenu sikasa emomu a ye besrawo ene de ye kwaso ubetumi ede onsa abode anasa ontobu abaso de beboa no ubetumi de aba yesiesie pono wo ba bia me kasai kama nyese de kura ene sia na kratefo nso ewo ha kama aye betro ne de ama wo wochina eye da ye gya na kwan krakra eti ya na ye gya no kwan kwagya edo na bi mu kana de siedie ye besre sano so china wontumi ma na wo de siedie bi abaso de gya na kwan a sabra ne ye kire wo do obetumi de aba bese na anko be yo nana safu kantanka te kromu akola ketua kura sabe predi asawoto a me ufiri mu na usuban enye na aka se medi ho adanse a bini ho adanse na emu papa e wo mu na meka nana te kromu a woni panini anim akoda ti na mse nana oje dom nana nim sade ya chichiri kro eno nti wo bono hene wo ha wo wonzo wo hene wo mfantefo hene akuakuya didi suo nyina na wo mo hene wo ha ene sei obodu anu mata na chikama kama enti aye bia bebe krom ha bia na safu kantanka ene ne dom ni ato santen tenten na banso no obonsa ya ne enta fa tudwa ensa body na ebodu tumu say yes be mesidom eno ti ye besra mo ye hye na safu kantanka ni monyam boje samo yaya maye homre so anado fo so ataya chi boje samo kro ni nyina ye pagya ye ho ye nyina waka na ye ma na ba bi onam ne kra na mu bia no ohuru se kro na ofiri mu na osombo maye pa efise ye hwemu a efiri na kakra na safu kantanka free ye mu no yetumo se muni pani adue kro na dampan ya toba ha ya ye ha ana nati ase a akiye pepa we kire se edupon atutu eno ti kura yi ye mpagya ye ho ai no de hye anko a akwadwane eno ti ye kanya ye ho na adofo nso emeta ye chi ensro hwe etie di amanfo ka tie di ameka wa ha a kire wo se oba obia de ho be ye wo hwe na mo so amotie mo no ho ye besra mo ani die kwa so ye ne mo na ye adwuma no seconds bia na mo de information for fraba seconds bia na mo de boka ho ana mo hunu na profo ye sra mo efiti ano pagina bia mo de ba ne se watch any chain ana somade ne ne ka somade no kura em se boat die no ye makwan na de soso kese na so ebe papa sa do be yi anu ayi ana mamre kwa so be ma wo kwachi ana na ye se wo ha wo ntoma akanwa bia nim anya sede wo hyacha tu wan kasa kura udru ho bi nka jo se tu che nemo ewo mu a na mo information we yaba na mo obi ti a mo akoka different thing na ebo nkrofo hu yesre mo mo a mo tie mo no ho no ma mo mfa information bi e ma ha biem bia mo di aba na yesre mo ma no so ha ebo nkrofo hu me na adam ensama ye tene won che na oba yese wa anye se ya yese wa anye se free hin na ba ye busuani be na ka sa akere mo yesre mo sade na nasi wo doma amanfo momi anya bibia kama no obi onsa nwumre yikeka ka kire nkofo a onsi enuanom se be mfantefo ani ade onso o masa so kama
akɔhwɛ nana anɔpɛ nyinaa no ɔmo bohu ɛnyɛ bibia mu bia ni hɔ nana wɔyɛ kristo ni mapa nti yɛmpɛsɛ ne wu akyi obi di yaw anasɛm na setobi ɛbɛtena ne fie yɛsrɛ mo abodina keka no ayɛ yie yɛntwa so yɛda mo ase yo sadia me kan ye no ye nuanom adwumayɛfoɔ bi atie no asopam wɔn mo yɛ ba adwumayɛfoɔ eduru weekends a ye nyina edi adanseɛ sa ba adwumayɛfoɔ ba bi a wɔn tie biara no de ɔkɔhwɛ ne yere na ɔkɔhwɛ ne yere de ɔkɔhwɛ ne kunu kɔbɔ ne nkwampia so na ɔkɔ de ɔkɔhwɛ ne ma wɔ school nso so na ɔkɔ Anunti edru weekend say ya dodoɔ na abɛkɔ ɛno ebedi adanse sɛ director na nkasa ɛno ano wɔ emu ɛna ɔn so ɔmbɛkyi a yɛ no yɛ ne yɛ nim no deɛ ehu sɛ director ɔnka ho akyɛ sɛ ɛkɔ baabi foforɔ no ho ɛno nti yɛhwɛ mu akyena ebi ana dodoɔ na ntimi ɛnhyia abɛyɛ wɔn asɛdeɛ eti deɛ ɔmo ka ne sɛ bi kɔ bi ne ma nka bi ɛdeɛ na ɛne me bɛyɛ ɛdeɛ ne dam education for so ewo program wo da na Asafo Kantanka na ho bambo na mo woni aka program so mo ba ye na na ma kwan ma ne branch ne mabawa etietia wo wani mbosabasa nke bi aka office kura ka be ye fi ha enso ade wo fie ye medie be si program ama kura ni ma bagi etina na so ade wo mfa so kama ebra na etoye no abusua ekokai wo be ma da do ku so fine ye ko be jam na ya ka tire ji ko ti director ti ya ni chi no no ni publisher ni my foi say yo be chi aye no me kasa ma me kasa nwa no ochina yakopɔ di adoma bia no mu nyina ntimi amehia enti wo mu a wo matimi ato santen aba nne no ya wo mu ka ne sɛ kyena wo mu wo ha ne de ɔbaba bɛtae akyire nemo amansa ne hwekura no ɔkosale nsɛ to wo so wo ba ya opipi mako enum 5,500,000 Ghana cedis abusua onye amufa tutu na nampata na education wa ha ya idie eduada de ombeba ai nti omba ne yeguka de tie bia no wo so asote a ombeba ba ye mmoa ne yesi wo mo sei dase a enyama yo ye na mo ase nti abusua we de ye ma no asade ne ma no makwa akoda ase kama na ayefe yo direct education for Madaroma minim se china so ka mo ha ka ya ya disiedie ka mo de mo de yebeba muntimi hwe sa nti Madaroma na mo de disiedie so atatu ketua bia so fa disiedie ka na afi mo wie mo ma mo de fa disiedie so etatu mo wie mo djuma no pra ye mpa flower ye mpa tuma ha bete kakra sa pepe ayo sa de bi ka ne me so ko kana na bia ni wo ba ye ohwe oduru ba branch e ti kwana no kwase kura no kutawa fatu ni wo bia so ni wo a wo peta bia ya pam no me hu se wo bia ko so me ya pam le mo be ye ba pam se wo yo ko adwe ye nti se fu be bile suro obi wo obra ne ma me bra ne da no se ko hwe ne ba ko se ko do suro na wo yo ko atena ho anansa wa ya afie papa nti oduru ho na se ene kwase 2 cedi na mo wo ya ne 5 cedis a ene hwe ensare ene vote ki yeto de say 5 cedis wo de tunu mu se fato bibi no ma ensare e bada wase na da we ne mpalifo ene tia de yakwaso nyina e hire bi wo ha de ne ku su kama na wonuma etumpo to duru ha mo aye bibi sa kakra bi duru inside ba obi ye ne mo be sa de wo hwe yesre mo mo sha ne so e fa ba ye da mase Asafo ba na yira oh ali sa what do was
Tech Sounds.
ketewa bia fa okwa kakra kuta obia no wo de to amobu animu a ebe ye fe papa ebe ye fe wo ye be ma enhyeche ne mfa enkoho wo frantoma so aduru a akwa ontoma ne kakra ade ani die amade ani die se enkete esi anketo no emaba wa no sebe enye ye maame no wo mo se enkete esi anketo no ko hwe na afa ne die ma no tuduku wa bo mu ase kakra kama na ye fe ne mo maame fo no de wo mo enka ho enkete esi anketo no enka ebo no sa na tie ye se mo da koma mo tu ko ho a wona nano no na wakoto kakra ade ani di amana na watu duku fie ho a wabɔ wade kama na mo nya mpadifo no yesre mo montie nkai boni yi na de ahia me pa ne sa wuduru ho a wo mo de bua mu ayi bikitu abi asi wona de kakra tum kitu abi enso ebia ye kwa ye ena hakura de afara tufu obo ofisa na nana nkasa no wo ya somdwe hene eti ye ntwa abo ma wo bia yesre mo message na mo de ba ha no ebi wo wa ntisa na mo de aba omo so obia attack obia wo inside uduru ho wo bi kura wodi tu wodi bi kura omo mo di bia mo ko enti yesre asa charges no ya do sododo wo fi se wo sura wo de tena ba bi ya mfo so wo tena akɔhwɛ enkɔ ne mfa complain bia emba omo se ho no omo ha obia ho according to omo mo inside no omo se wo mo ha obia ye ne wo mo nyina na te ha enti wo mo ni mu yan nya de asa wo kɔ ha wo mbawura hu aye ohwe be se kwada kɔhwɛ nana de kosu no eno anu no last respect nana ye hu ni biem odo wo ma baje sa mu man nyina adwumadi obedi yosom obeso ye nyina eto etwa eti kwada kɔhwɛ nana safo kantanka enko pentoma eyefe ansa na ade akɔhwɛ nana enko twe hill afena wo ko boutique o say fa ko pempa bo foforo da bi de wo bia fefra na kokɔhwɛ nana na mo wo kwa no op 5 Ghana cedis bi na de abamrantie na o ma we mu na maye no enye wo moda Roma ka hu bi kura be fa papa de ko efise ye nyina ya ne akodaja wo mo na wo mo na ewe no e de amaye o mo we no akosi se memene da e be ka tena chi kura tu duru ho na wo pa bibi kakra na wo de ato wo mo wo mo wi aja wo mo de atonsuo wo mo wi ane se wo mo ndi o be se kwa na do wo mo no mu ane wo mo wi ti wo mo wi aka ma kosua bi kura na wo mo de ato wo mo de adi ya da mo asenti mo ko hwe no a na mo aye ne sa kama na mo de amaye mo a mo wo 50 Ghana 100 Ghana 200 ene akeka ho so wo de tumu a ma me lizi do obi kwa no aka kire no se bibi kakra fa ma wo kama na ayefu ya da mo asedi je ye to aso
Sorry for Global Recreation Ministry. I want more and about the group. I want more at Chiano. But Nanyako Podi, I don't want to do one about the touch the come. Now I have kono na yes. Yo, said Eddie Cano. Program ya who ni edaso ya wasi e just a war Adepa TV and a Citizens TV. It's always a camera neighbor in my ana why steady as I say. 1 hour amanane ejina ehweye. Omo wa manane echichiri bencheye ehweye. Sa so na Facebook and so YouTube and so our live. So be by 1 or 2 a you to me and search here link you know Obaha media for the Babuao Ama Obama link you know so that you can also share. So how did you hear with your friend? Name is Subim. Bola man, onu musi oni wie. Ye de gallon bi asi akire ho no. Na da makotu. Bia bibi ti untimi nante nkwa ade ma me sign. Me a me baba be fa na ye de akọ. Ye se mo oboso mo ko hwe na no. Mo ntwa kakra ye bibi kakra wo inside ho. Eno ti so ba na se eru ado mo ka se ho ma wo ngura mu a. Ye bibi kakra ansa ne amakwan ama obi a sa akwakohwe na na edi achi. It is a mother, Mano Enye Ebufu, DJ, the battle to us.
enka boy efi mu amu maame mo de nyina na na ba a waye maame kra wonya ne ba bi kro ne ba na ba aboje sa mo man woni ehipom we bibia mu ye maame sabre wono so wakamekom ma ne ba bi hihye ne den sade ne ye maame no bi eye kunan ene ye maame no so woda kunamu mo amone tia say maame die nka bibia si ne kro mu se na ka enyi obia se wode ne ho be ma safo kantanka aguna pa ye maame die wo ye biara obejai na ka otwanani aba behwe ye ne ya sabre wo su ne kru die na so osesu na safo kantanka trese anti duana ade se ya to anti duana ni a na te se de ono na na aba na de ya to na ni na so se de amamre tia no ye maame na watwe se ne ya na ye de ne kru so ebetumpam enti ye maame twa ne ho ba bia entwa mamre kwan wa na muka se kunani entu kwan adonti ye maame hyedem a eye ne ya pa ha no na so be ye ne dai adonti watena ase no se da bi sami na me hyedem a me ba midwife okuya de ye maame kra no de ne to maame kra obetumi aba na ya timenka isebe ne ya pa santi duana ema ati adwam na omonti omo maami enka eti ye nua ben ene okwa adwuma no pa wampo kra na wosre kwan se me sre mo ma me kwan yen na me kuro mo hene efrato asabre ye jam no de tie bia no me fasima kwata me nua no machi wo ba so ne ne yonko ne twotwomutwopa edi na chi ene bahe sadi America no wo mo de da ho ye da ya aboje sa mo man ye de be kwa akota wo mo chie na ya kata prechi kwa sadi enkai body na mo mframemu se man anti abane kunu anana na abane kunu na kopon di adoma memenda ka free ye kono akoda so ba ya wontimi hwe ni nua no mu isa akwa woni ni nua ko ba jasi na moda no mu nyina wo mo kete wo pepe miensa 3 million monye na monfa entutu empata ai no kwe konya nyanko se mo ha enko ade bibia ni a obete wo monka sade ye maami aba sabre ono so ne kunu da nunu mu ne ma ba he sade wo mo esie no wo ma ya de pa na mo pre wo mo afi mi wi a na me ka ade atwato se anche kra ye nua ba do be sa ko sansa sabre wo mo gudotu ya so den mu ni kumase eye yo enafom eno nti se bia mo ahu no be sima be mi ebia santam a na nya ne bo apaye na mo asre kwan an sade na na aba ma e baaye omosie no ma ya de pa na mo mpre wo mo aha eye no so eye me de da we ya ka ne ye free ye ko so abonten so na mo as
Sanse de nasa
Second in command. I welcome. Yeah, mamma, my anyone. Yeah, mamma, and a war. Yes, I'm too. Whatever, no. Yeah, mamma, quoting him. And over worry, I'm coming. Sabbath, but yeah, my brother. Of our one.
sabre ye nana nsuo adware ne preko pɛ nana safo kanta kase krona wo nja ho ma krona da mpan no wo wawerɛhuo enti nra nsuo na egugu nyinaa kyerɛ sɛ ye nana nsuo na adware no ɛna yesu kura ye dahem ti afra bo suawie sabre esa sabo yakopɔ ti na nimu na afi amamre ni amade so ɛkɔso enti anya mama sɛ nra nsuo gugu ye na nso ne ewie mu abie yo emofra etwem ahia so nyina na obi ahwɛ bi dede eye sua de apart from say ye gya na kwan no ye nim say ebi nso ede twro omunut say na be a wɔkyera ɔno so betimi ede aka so ɔtro di krom eye yo anasa abakɔsɛm a obetimi ede atro bi say the bible can say mama mofra no kwan no ma me nkyɛn no saa na mofra no de obetimi ede ahandi around while they observe the program me da se ke buso aye kai mo se sabre nana safo kanta ka wada 20 na nana fra ne tuma ne tintin mu na pedi ko hwe me se asana na wo ko dabo udru ho a esu kura na yira nana mo ye feye ese ya ka se de mu esu mo ye fa na nana ye na mo ye fa ba eti wo ko wa udru ho na no a esu ko ro ma so to ma wo ye ro ma so ye ni wa pe bi ka kra na ya ma branche no ma de mo na ma ye kama oh yeah and one is a okay I know really yeah no come on no about now was you come on yes now we have got your wish shop we were on a tutor we saw too much on what go on too much that grab any year price now we go to a job for am and that's what I'm saying we are by your swap now we do what
what the papa. Aha. Now you're also miss you, I'm a man. As I come to with it and granted to now, I want to tell you, yes, I know me. Not by watch less or a penny. I go to swatch less out. So that some was watch less out. Baby, I'm saying. Yeah, the results of the Babado defense. It is why I was all very and no woman power could work. Aha, and results of the bad. Man count.
ase no obi die ni mo no mechia no abre do St. Louis Health Center aduma yefo na adu ha no nana safo kantanka ne mane wo mo prako pe mesi nana waje dom waje awo dwumadie ne sidi krom anko ade esase wo bo obibia ho ba eno ti wone wo matino odom saa ekosisa ne ba mo wo ayi nana free ye mo ya wacha de sisi ye mene nana ye to ye ni a ensa ye to ye ni a ensa eno ti wo mo se tie bi o mo di ni pampade na so esese wo mo de ani die ni obuo so manana se de o ti ase akọ mo be ye no sabre nana no ma tie do mo etwa jado a esese wo mo be bo ye chidom wo mo ye nyina etwa jado eno ti bo je sa mo St. Louis Health Center ena omo edu ha se de na me kan me to do gate na no a ye kuta ubi adwayefo a mo chia mo wi ambakwa akọ nana kwan da ho Esro obi anya utwe enyehu nana di ya wayira di ya hwe no nana no motena asie ka be ma safo kantanka tutu ne ntoma be ma woti dwom na ba bia ye ti kasa na koma toyem kasa abre woti adwam na nana no abodi chido ene ye hwe nana ye hu no eti adumre ye hwe nana tu chi awia wetumi akọ rabodi fom ho na kokọ chia nana udru ho asade am di tuda no kitu obi ansa ye nua no mo tu wo wasi wo wo ma we yakora ya ma ye no na mo de kakra ato chesi mu e de ama wo mo kama afọ de chere nso aso asade be ye ombenya hoden ene wo pede wo do e de awe na na kosi se wo chere nyankopon di ado wo be kọ ne bofo no enche ti udru wa no ma ye ne sama ye na fe wo de bibi anya de tiasa do fa fo ne ba no mo di ORS and I first said why we have a hangover piano. When him, we are mobile. I'm a baby apparatus in our show, thermometer, BPR. I'm a young number, what's about to put up with a bag in here? BPR. And so with the power around her, ORS. Which is a BPR, a suffered the first aid here. What you taking out process? I'm going to do my sweat. So never tell the dodo. I'm a friend of Moya Money Yakon, I don't say ye. Moya Money, yes, say ye. Sir? You, maybe I'm not going to say, who can grab a coconut now? A pan of careful. So can I wear Yara, not who? And the I am who are a bravo that will cancel. And the I am baby. So to come as a pan I on Tanta. The hearers are never to who are. And they are better so. Here was a back. We get my money and our back. I would do a brand here or home. Oh, no, Pasua, or Mobile, and you saw the money and a family to have it tomorrow. What a 2 more. Already when you now more of a richer than I'm come on. And in a net you cry, you touch one. Sabbath pay. Messi Walker. Now a Cheshire who I know what you. So and to man the flower, go out to man a crowd and hour. Son, I can taste ya. A moduku and Falco, and Yama Paliform. And my uncle to one over so and I can baby crack and my uncle to a mamma. Now see you free, a seeing I had the engine up for and it will be out for her. Won't share my bread and fell through. Now, Penny, where so well, Papa, so we have for you, I am.
yeah, obviously Jones supposed to use the never yet. Say, yes, it baby drop. Aye, wait just say. The media na trouble TV so. Aye, Yawadrimpa Media. And a trouble, Saba Pepe. Aye, Obaso here on TikTok. Obaso here TV Live. Obaso here Facebook. Aye, Ebia, Odomono, how come? The media, if it's too good, a trouble, oh, fair. See, and then